Medɔfo ma meda wase sɛ wagye peneɛ sɛ wobɛhwɛ The King Television ma mema wɔ akwaaba ne atena ase. Mmerɛ a yɛduru so ɛyɛ ɔyere pɛ futuo n'apɔ so n'apɔ so ɛna n'apɔ so hemaa. Obi ka akyire mede ba abɛsom wo na abusua ɛɛ yɛn nua ba bi anaasɛ yɛn maame bi aba abɛpue mu wɔ antena anim na ɛkɔbae sɛ wɔadi nkan atena asɛm no so deda. Na asɛm no nyinaa ne ne tɔfabɔ no nyinaa ne sɛ ɔbaa no ɔne barima bi tena ase na ɛkɔbae sɛ wɔn anyinsɛeɛ. Na nyinsɛn no mu no, ansa na ɛyɛ ɔbaa no bɛkɔ hospital no mpo na ohia sika a ɔde bɛkɔ akɔhwɛ sɛ ɛyɛ nokorɛ nti ɔka kyerɛ barima yi na barima yi gyee pene sɛ ɔne ɔnkɔ Adɛn dɛ ɛba a ɛyi abɛtɔ mu koraa mpo dɛ ɛyɛ good news nti no ɔnkɔ nkɔ check ampa ne ampa ara ɔkɔɔyɛ mpo wamma ne sika nti ɔka kyerɛ sɛ ɔfa ɔno ankasa ne sika nkɔ nti ɔno ara de ne sika kɔɔyɛ kɔhwɛ na nokorɛ wanyem ɔbaa na ɔbɛka kyerɛɛ no sɛ wa ɛyi wanyinsɛn nti no ɔsɛ wɔ mu a ɔka ɔka kyerɛ no sɛ ɔkɔ hospital na ade kɔ ɔka kyerɛ no sɛ ana ɔno waka kyerɛ no sɛ wanyinsɛn ana nti na kyerɛ sɛ hɔnom no bɛrima no ɔtutu n'ani awe anaasɛ deɛn. Ntsi no, ankyɛ nkakrankakra na Nyankopɔn soɛɛ no asomdwee mu. Naaso no, saa mberɛ no, oennhunu no kunu no. Ntsi ekyir no na ɔne baako so a ɔda ɔne no da dan baako mu, ɔbaa baako a ɔno so aba abɛwo, ka kyerɛɛ no sɛ ne kunu aba sɛ ɔba abɛhwehwɛ no naaso oenntumi ennhu no. Nti ɔda hɔ ara na ɔse ne phone no ringe yɛ nti no ɔnkɔ nkɔfa na kyɛ sɛ ɛne kun wɔn barima no ti nkɔ abisa sɛ na ne ho si teɛ ne akɔdaa no mpo ma ɔka kyerɛ ɔbaa no sɛ o akɔdaa no ɔnkyia no mpo mfa ma no hwɛ ne fɛ nanso ɛkɔbae sɛ ade kyeeɛ ne yɛyi ɔmo no na ɔfrɛ oku sɛ yɛyi no na ɔde ka ɛyi sei na ɔka kyerɛ sɛ na saa sika no deɛ ɔkɔ akɔfa wɔ he Nso abusua yɛ dɛ yɛ dɛ yɛ ɛwɔ sɛ otua. Nti no Nyame yɛ n'adom a ofiri hospital hɔ nom ɛna agya wɔkɔduru fie ah wɔkɔduru fie asɛ nneɛma ani asesasesa kakra. Na kredo a ɛda dan mu yɛasesa no. Wɔkɔ pɛɛ boɛ no na panyan panyan ɛ o wɔde wɔbu kredo no. Ebuu gate no ani na owura dan no mu. Owura mu no so pia mu so ɔmo dɛm nso so a yɛde kredo atum. Ei na asɛm bɛn ni? Ɛna ɛno nso ɔyɛ kakraka na obuu ani. Ɔkɔeɛ ara ei to the surprisingly. Ɛhɔ ara na ne ba baa koto anka sɛ ei maame na ɛdeɛ na ɛyi me papa ayɛ dan yi mu yi. Kyɛ sɛ ne nneɛma ne akwaraa no de nyinara watabiri ne nyinaa de akɔ kurom. Ɛhɔ ara na ɔbisae, ɔfrɛ bisae sɛ, ah, na me nneɛma, me ba, maabɛto me nneɛma, adɛn? Ɛna abusua yi ne ne maame mo kaa sɛ o, ɛyɛ nokorɛ, nanso na wɔpɛ sɛ ɔwo fa ne ho, na ne ho, ne ho tɔ no, ne ho yɛ no dene ansa na wɔnti wɔatumi aka kyerɛ, nti wɔatumi afrɛ no wɔ hospital no anka nkyerɛ no. Nti ɔka sɛ, ah, na wei nyinaa deɛ ne na bɛrima, dɛ bɛn na ɔrepɛ akyerɛ? Sɛ wɔ wɔgyaa me anaasɛ deɛn? Ɛna ɛna asomyɛ abusua ɛno ho asɛm ɛna ɛnɛ da yi ɛɛ wɔn asan so aba bɛtena so ɛba bɛgye esum sika no na ɛno no akyi no koraa mpante na ade nsɛmisa bi nso ɛpiapia yɛ yɛn nua bɛrima nti yɛnkɔ yɛnkɔgye nkyerɛmu bi mfiri wɔn hɔ mbra. Sɛ wo so osu mu sɛn? Mepaakyɛw 150 million. Ɛna wama mo sɛn? Mepaakyɛw 10 million. Nna sɛn ni? Mepaakyɛw one month one week ne kwasi ade yɛ atwa mu. Ɛna ne nnora nso frɛ no sɛ Bra Kwabena Frank. Mepaakyɛw. Ah, oni. Nti agya wo ba na ɛte wo nkyɛn? Na akora no wobae koraa sɛ woba nim wei. Wofa no fa ne. Aha na wobrɛ ne mpaboa hyɛ. Kangu mic no yɛn te. Dabɛ na ɔsɛ ne sika maa no. Nti woba watɔ mpaboa brɛ no. Wantɔ mpaboa no. Wagye sika no adi. Ɛna me kɔtɔ bi ma no. Nti wode ahyɛ no? Sum sika no wai. Mepakyɛ o, sika na ɔka no deɛ, yɛaka asɛm no wɔ abusuafoɔ. Ɛɛ, sɛ nti na mebusaa sɛ wai. Date no a wokɔhyɛɛ sɛ worekɔ na wode aba, yɛse apa ho. Nti na mebusa wo sɛ wode no akɔma n'abusua, yɛakyerɛ wo sika a fa ma wɔn, wotua thousand, hann? Wadwane nti sika no wɛn? Mepakyɛ sika no ɛyɛ ɛyɛ ɛnyɛ 150 yɛka sie ɛɛ ɛɛ 100 million. Ɛna ɛde 10 to hɔ. Me ɛna me ma no one month. Me one month so me kɔɛ no. Me kɔɛ adwuma saa. Me Na agya wo wu gyaa ɔbaa na amoa ho deɛ nkɔ anim o. Ka woaboa wo ho a wo sika no aso no na afei wode no akɔma n'abusua. Na womfa no nkɔma n'abusua sɛ mebaeɛ no afei na me nti sɛ mfeɛ du na wonyaa sika no a wɔntena hɔ. Mebisa question. Pakyɛ ɔnyɛ saa. Na ɛyɛ sɛn? Asa me nso mekɔɛ na makɔtra me hu saa manyɛ sika bi. Nti twe no boaboa ho. Na ɔba da hospital bɛdu fie na wasesa credo wo a nka ɛbɛyɛ wo dɛ. Mepakyɛ o, asɛm a ɔkae no ɔboa. Me ne no te, ɔnyem a na wayi nyinsɛn no. Ei, wo ne bɛrima te. Bɛrima a wopɛ sɛ wo ne ne mbɔ bra, ɛba ne sɛn ɛna monyem a na moayi agu, monyem a na moayi agu. Ei! Na kyerɛ sɛ, sɛ yɛse there is no smoke without fire. Deɛ nti a maame yi wanyem a na wayi agu ne nyinaa ne sɛ bɛrima yi, sɛ ɔne ɔkɔbisa no sɛ ɛɛ awada bɛ na ɔbɛware no a, bɛrima yi sɛ onya abotrɛ, nya abotrɛ. Madam bo afu na ne koko apae. Ɛneɛ sɛ wonnya nwaree me deɛ a, ɛneɛ ɛnyɛ adeɛ a me nso mɛnyem ama wo. Sɛɛ na na adwene a maame nso de ahyɛ ne tirim no, ɛneɛ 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 ɛhɔ na ante na ebisa ne sɛ na adɛn nti na wɔatena mfie sɛn ni, ɛna adɛn nti na saa mmerɛ dodoɔ yei nyinaa wɔntumi nyɛ ɔbaa no ho adeɛ nhyɛ no anuonyam. Yɛnko tie anoyie bi a ɔde mae. Na wo ne no atena mfie sɛ? Eh, 3½ years ni. Na eh, wonyi ne sɛ 3½ years ɛwɔ sɛ ɔyɛ ne ho adeɛ? Me meyɛ m'adwene sɛ mɛyɛ ne ho adeɛ but ɛsɛ yɛntena ase kakra yɛnhu nneɛma bi ɛrekɔ so no asa na yɛyɛ biribi a. Aha, nti ɛba ne saa da bia ɔma me pressure yɛnkɔ na nkɔ yi nyinsɛn ma me wonwo nnɛ ɛnwo kyina. Da bia pressure. Sɛ woanyɛ ne ho adeɛ a. Sɛ manyɛ ne ho adeɛ koraa deɛ saa na ɔbɛyɛ me. Nti me me ne me me ɔfa baako yɛ yɛtu kwan ɛkɔ Boase ɛna wakrɔse me dedenden sɛ menkɔ adwuma no. Mefa ha na wakrɔse me, mefa ha na mekrɔse no. Metena kaa mu a ɔno nso tena kaa mu ɛsɔ m'ataadeɛ. Ɔtumi sɔ m'ataadeɛ ahole me sei like ne first born. Ɛwɔ abɔnten. Abɔnten ɛdɛm koraa baabiara ɔmfɛle me koraa sɛ ne kunu ni. Ɔtumi didi ma atɛn deɛ ɔpɛ biara. Hwɛ n'anim sɛ ɔdwan. Ɔtumi ka asɛm biara. Nti nneɛma no rekɔ so. Me nso mempɛ kasa bebree nti the way ade no kɔ so me ɛha me. Ɛna ɛnyinsɛn nso woyi a woyi a woanhwɛ yie a biribi ba abɛsi. Ɛna mekɔka kyerɛ me wɔfa sɛ saa na ɔyɛ. Yɛ ɔse daabi me ma ne mma no sika sɛ ɔnkɔ yi nyinsɛn no. Na mese mate. Masan akɔbɔ me damfo bi amane. Saa na ɔno nso ka kyerɛ me. But still pressure no ara na ɔde ma me saa na ɛhɔ na me bo afuiɛ no sɛ first one aseɛ second one aseɛ third one deɛ daabi daabi mente aseɛ biom ɛna me sesa ne nneɛma kɔɛ nti ɛhɔ na me sesa ne nneɛma kɔɛ no nti deɛ ɔyɛ no no ɛha me ɛha me paa but ɛnyɛ sɛ ɛfiri m'akoma no sɛ mɛgya no me ne ne me me meyɛ m'adwene sɛ yɛbɛtena ayɛ biribia but nneɛma kitikiti bi kɔ so a Madam, ɛmboa me. Mayɛ saa a, ɛmboa me. Ɛno nti na ɛba ne saa no. Ɛna aduabɔ, aduabɔ, wabɔ me dua. Apa a manyɛ no hwee. Ɛno ara na ɛwɔ ha, wobɛtumi aka. Mefiri abɔnten ba bɛdu fie, walɔke gate mmienu. Ɛkya, ɛkya, opie no, the way nipa no kasa te sɛ, asɛ, the way meka yɛ sɛ ne first born no, wokasa tia me, wokɔn, wokɔn fa, wokɔyɛ dɛ. Wokɔ wo mpena hɔ, wo ne wo mpena no asa akɔda abɔnten ansa na woaba fie hɔ. Ɛhɔ na wɔbɔ me dua. Na mesɛ, ah, ɛkyɛ a, nti abɔnten a mekɔɛ, sɛbi mankla hɔ nti ɛna wɔbɔ me dua no. Ah, wanyɛ adeɛ. Ɛna time na wɔbɔ me dua no nso no ɔnyem yɛ. Na mese, dua na wɔbɔ me no, me dɛ megyiri sɛ mankɔnyɛ hwee wɔ abɔnten, mekɔ abɔnten na ɛsan aba fie. Mankɔnyɛ hwee nti dua a wɔbɔ me no, ɛde a ɛbɛka wo. ɛna mekɔda me baabi. Nti asɛm no kɔ so saa na me bla mo te asɛm no. Me ansa na mɛka m'asɛm kyerɛ wo deɛ ɛbɛyɛ din ansa na mɛka m'asɛm akyerɛ wo. Ei, suban deɛ ɛho hia o. Suban ho hia yie papaapa. Sisi a mmarima yɛ abɛ yi, hwɛ. Obiara pɛ n'asomdwoe o, baabi a wɔn a wɔn adwene wɔ fie ne wɔn nim nyansa na wɔn nim sɛ ɔbaa deɛ, ɛtwa sɛ yɛyɛ ne ho adeɛ ne ne yɛde ne tena fie ne yɛhwɛ no, na yɛwo nso a yɛahwɛ mma no. Wɔn deɛ wɔn no wɔn wɔn nware ahoɔfɛ o, ɛyɛ suban ɛne ɛwaware. Ɛna yɛn mmaa nso so so a yɛn nso yɛtete yɛn fie no so no, bɛrima wo ba a, ɛnyɛ wo sika ne ɛbɛware o, nanso suban nti ne ɛbɛware wɔ. Ei! Na ɔbɛ yi saa adeɛ wei nyinaa na ɔyɛ. Kyɛ sɛ wotumi sɔ bɛrima koko holi ne sɛ deɛ wanya ɛwɛ wo small boy bi classmate bi ɛholi no. Ɔsɛ ɔtumi holi me asɛ meyɛ ne first born. Ew! Ɛtam banku dadeɛ sɛ wɔde boro no. Wɔno nso sɛ ɔno dɛ ɛnyɛ adeɛ ɔde ne nsa bɛka nkɔ so ɔma buro baako pɛ a ɔbaa no ɔhwɛ koraa ɔbɛdi no awu ama ɔbɛnya asɛm. Ne sɛ sɛ na wafa ne nsa anka no. Na wei nyinaa nyinaa akyi koraa mpo no na abɔ ayi berɛ yi ne berɛ a ɛka ɛka kyerɛ sɛ nti no ɔnam saa nneɛma yi nyinaa na ɔnka ɔnka kyerɛ ɔno nso ɔmpɛ kasa bebree na ɔm ansa na ɔde ɛyɛ ɔbɛka na deɛ ɛkɔ so n'abrabɔ mu ɛde akyɛ obi no na agye sɛ ato sɛ tuma mento ɛhɔ na ɔde bɛtumi de akyerɛkyerɛ ne nsɛm mu na paa sɛ ɛnduru saa deɛ ɛneɛ na ɔno ankasa bɛkipi de ahyɛ ne ho. Na wei na ante na ɛde kɔ ɛyi ɛkɔ ɛkɔ bisaa yɛ sista yi sɛ ansɛm a anaasɛ kwaadu a yɛde bɔ ɔbaa yi sɛ ne suban nti ɛna yɛn yɛmpɛ sɛ yɛne no bɛtena yɛbɛwaa no nti no ɛno no ɛyɛ nokorɛ anaasɛ ɛnyɛ nokorɛ na deɛ ɔno nso ɛkaeɛ nie. Maame wo te deɛ bɛrima no kan ne nyinaa kyerɛ wo. Nti na mpakyɛw mate paa. Mm. Na me wa no. Na ntumi hold no. Mepakyɛw. Ɛwɔ abɔnten. Mepakyɛw asɛm a waka no. Wotumi kuromɔfo ahu. Mepakyɛw nyɛ Wotumi nokorɛ. hold no. Mepakyɛw nyɛ nokorɛ. Wotam dadeɛ banku dadeɛ. Mepakyɛw asɛm a waka nokorɛ bi anim. Ante na mpamokyɛw. Woteatea no sɛ wo first born. Mepamokyɛw nyɛ nokorɛ. Ante na Deɛ ɛteɛ ne sɛ me ne ne tena foforɔ no. Na woyɛ abortion bebree sɛnea ɔka. Mepakyɛw ante na last 2 years me nye mo yɛ no ɔɔ na ɛkɔtɔ aduro ɛne me daeɛ ɛna ɔde sɛ nyinsɛn. Ɛnora deɛ ɛnyɛ ɔkɔtɔ brɛ ɔma wonom ɛnɛ deɛ ɔne ɔda de Mepakyɛw daeɛ. afra sɛɛ deɛ no ɛna ɔkɔtɔ. Kyɛ sɛ mode afe bia motu Mepakyɛw nyinsɛn gu. mfie mmienu deɛ no busa ne sɛ ɛyi Bla Frank mebusa sɛ. Mfie mmienu deɛ bɛn. Mepakyɛw mfie mmienu deɛ ɔde aduro ɛfaa me a nyinsɛn ne sɛ yɛ no ɛ papa no a ɔde me kɔɔ ne hɔ wɔ Takyiman no a ɔkɔgye aduro maa me no na menim papa no. Wo na akɔgye aduro di nka wɔ hɔ maa me anaa sɛ sɛ nyɛ wo na wode me wokyerɛ me saa Nti mokɔgye aduro sɛ mo mode yɛ Na menim dɛn? saa Ka papa no. ka sɔ so. Mebisa wo. Wokɔgye aduro sɛ mode yɛ dɛn? Ante na mepaakyɛ wo. Ka sɔ so simple. Me ankasa me mekɔeɛ deɛ. Mode yɛ dɛn? Wɔn dii kan wɔ hɔ. Mode yɛ dɛn? Mepaakyɛ me deɛ deɛ mekɔgye yɛ anka mede aduro no yɛ ne sɛ na nyinsɛn no emogya no bi ba ɛna mekɔɔ papa no Wo hɔ deɛ sɛ. da biara mogya no bi ba. Ante na mpakyɛw, Nyame so nokorɛ. Na mekɔɔ papa no hɔ sɛ. Nyame so nokorɛ, wo deɛ da biara mogya no bi ba. Anka memfa nsa. Ɛna papa no kaa sɛ, 3 days time mede aduro no ma wo a, ne nyinaa mogya no ɛbɛtwa ɛmma biom. Medii nkan ka kyerɛɛ me kunu koraa sɛ nka ɔno ni nkan wɔ papa no hɔ na wɔnkɔgye aduro no mmerɛ me. Mekaeɛ abɛyɛ one month wamfii me. Enti mmerɛ a me merekɔ ɛna wɔde moto bɛtoo me kwan mu sɛ memfiri moto no na mesɛ memforo. Mese nyinsɛn dodoɔ sɛn na moto agu? Mepaakyɛw, ɛyɛ three. Bɔ nsɛm fɛ. Last year ɛɛ eh, mfie mmienu deɛ no wɔka kyerɛ me sɛ wɔnyɛ ready sɛ wɔne me bɛwo. Enti wɔkɔ nom aduro na wɔne me daeɛ. Sɛ wɔne me bɛda a menyim a wɔne me nna. Sɛ me mekɔda mpa so a na ɔno nso abɛda fam. Mekɔda fam a na wabɛda mpa so. Enti meka kyerɛ no sɛ adeɛ a wɔreyɛ no mɛ mede wo bɛkɔ antena hɔ. Wɔse wode me kɔ antena hɔ a questions yɛn bɛbu saa antena mo kora no wɔn ntumi nyi ano. Kama wo ho. Ɛna Mese kama wo ho. Ɔte ɛsɛ wɔ ɔmu sɛ question ɛntumi anyi ano. At your age na wote hɔ ɛna ɔbɛda so na wabɛda fam ɛna ɛha me. Woayi nyinsɛn agu no wode wei na ɛbɛyi ho ano. Hey! Mese mma deɛ ebi mu yɛ wɔn ho bi papa. Ebi mu yɛ wɔn ho bi. Nti ɛba ne sɛ na bɛrima a wopɛ sɛ wo ne ne nsa ɔnware wo na wotumi ɛdidi n'atɛm ɛbɔ ɛburu ne nnua sɛ wɔte moto so koraa ɔbɛkɔ akɔhyɛ kaa ase na ade. Eh? All because sɛ wodwen sɛ opie kɔ a na ɔkɔtwe mpena wɔ w'akyi. Nipa nso sɛ ɔntwe mpena biara wɔ w'akyi so still wode hyɛ no kɔn. Wode hyɛ no kɔn. Afei deɛ ɔmmra mmɛsu mu na aberanteɛ nso so sɛ wompɛ nipa yɛsi bɛsu mu no no ɔmfa ne musuo nkɔ. Na nso fa wo musuo kɔ a. First time 1,000 cedis ɛna ɔde baeɛ ɛna mo nso mo nso mo nso mo gyeeɛ. Na ɔmo nso bɛrima nso yɛfrɛ wɔ at least ka asɛm pɛpɛ bi ka asɛm pɛpɛ bi a ɛtɔ asom na agya ɛtɔ ɛtɔ akom ayi akoma tɔ yam ɛma akoma tɔ yam. Wombɔ so wo kyɛ sɛ yɛfrɛ wo a womfrɛ. Ɛne yɛtutu yɛn ara de wa abɛgyina ayi ante na anim yi o. Afe deɛ wɔ 50 million wo ɔbaa yɛde ma afe deɛ ɔsɛ de ɛnkɔ ɔmo hɔ ɛnkɔ ɔmo hɔ sɛ sɛ ɔmo na sika no yɛde brɛ ɔmo ɛnkɔ ɔmo afe deɛ yɛse wɔfa no adeɛ ma no sɛ ɛna ɔboa no ho yie a ɛne ne wɔba abɛsum ne yie. Nti no sɛ bɛrima akɔtwe mpena na ɛno nti no na kyerɛ sɛ kɔyi ne nyinsɛn ngu. Kyerɛ sɛ kɔyi nyinsɛn gu. Already no kyerɛ sɛ ɔne obi foforɔ awo mmiɛnsa ɛna ɔne ɛyi bra akɔ abra Frank nso so awo baako. Nti ɛnea na kyerɛ sɛ wanwo biom koraa mpo na at least okita mma four. Ɛno nti na sɛ bere yi wei yɛ bere yi yɛka sɛ ɔmpɛ sɛ ɔbɛwo ama no bi all because sɛ wɔnwaree no no. Ɔwɔ mma deda nti ɛna wanware no koraa mpo ɔwɔ mma ɔbɛnya bɛrima foforɔ de no aware. Ɛyɛ a moma yɛboɔ nyɛ den kakra. At least yɛboɔ nyɛ den kakra. Bebree afa yɛn ani so wɔ abrabɔ yi mu o. Bebree afa yɛn ani so. So if say you are not learning from wɔ experience a wɔanya deɛ a then I don't know edi a wɔsɛ yɛde ma wo. Na menim edi a wɔsɛ yɛmfa mfrɛ wo. Ah? Na menim edi a wɔsɛ yɛmfa mfrɛ wo. Nti deɛ ayɛ na ayɛ no ɛnyɛ dɛ yɛ a agya ɔmo bɛgye ɔmo sika nanso yɛn na wɔsɛ yɛ yɛde to yɛn fo because yɛhwɛ no ne yɛde toto yɛ abrabɔ. Yɛ ama yɛboɔ ɛnyɛ den kakra sɛnea ɛbɛyɛ adaakye bi no yɛ ɛ asa asɛm wɔ ebi yɛmfa bi nkɔdi yɛn na mpo yɛde di yɛ kora mpo yɛbɛhu sɛnea yɛbɛsi fa ɛbɛdan yɛ yɛbɛsɔ ano ntɛm a ɛnkɔ akyire. Ebusua, mede mo bɛsi anim sɛ maame ho adwentwerɛ fa video wɔ comment section ase. Like, share na subscribe ma me biribi ntumi ɛnyɛ kama. Obi ka akyerɛ Abena yɛ okogya ne me di da sɛ nɛ mɛsa so ɛne wadi ahyia bio. Maame kra na meda wase.